yɛkɔ akosomo Afrikiko riverfront ho na nana ya abrefo ene nipa a wodmo hwe badwam bi ahia ho no a ka wadwen bre na aso yenkonkonti omanfo no omadwen a omo emaye na no pe wudwumadi ayedi no Amakwaba eba Afrikiko riverfront na ewo akosombo free akosombo anapo udru Senti junction no so ba wanim kopia akosombo na udru atimpoku a utwamu a na se manwase ene ewe no nti ya mama wakwaba na se uba Afrikiko fo aye na o ma se sanse o mama baabi ene yede etiato ne yede akosombo fo atimpoku ne manwase efo mpadifo eba bedi nkomo maka kire se nei bedwam dwubadie no ye adwene se ka wadwene no ye de besi monten so nti bia wo bia no betimi abekan ho ana obetimi afra yen ebra a opese yetumi eba ne no ebedi nkomo ewo wo mpesua so na ye ma amanfo hunu ne ma hodo ekoso wo mpesua so ne mpo ensem efa Ghana ho so bedwendwene ho ne watumi akabi ma mpanyimfo hunu se ensem bi ha obetire wadwene ekoyie so a obetire wadwene obefra wo 0241 233 096 0241 233 096 na se de kawadwe dwubadie di abro kawadwe dwubadie no ene adwumako 9 na so yasene University of Education Winneba distance admission and eba so ya okra grade A D7 25 years and above obetimi akwa akosua de bomode atu anamoma nei wo degree untumi nya bi sene uye adwuma obetimi ayesa distance education 020 738 1668 020 738 1668 Springboard College semenka chose nkwada school kom ehunhia nkwada na SHS obekọ obewie no ampase na ezikeni ho fa no ko ba bia yebetete no se de ba obetimi enya ntete pa no watumi atwa nsọhwe di ama wo Medina Reach Junction was Glory Oil filling station na chipe no mo na mane 0249 101012 0249 101012 2C mobile TV se bomodi a na hwe TV wo phone so ene obetimi akwa adwuma obehu no obi afro ya ma eleti o mehwe wo ntimi nko mesra ko bomodi afa to phone so na ba bia wo bia betimi ahwe bi www.2ctv.tv na se watumi atwa de obetimi email omo e support@2ctv.tv and I'll from toll free 1849 V mixture say ma edro medro ebeja unaje mema so aka ho ene usisimi ha nyina no V mixture be ye free ho oba o de po na edokoro wa V mixture nunu mi na de edija okwan ne sa wo nunu mie no na ema eho eche ohodem chiri na etumi aboa wo ema eye niema etumi akoye ede ama wo ye pie mo manwase a na odikuro pese o ma yakwaba eba eye manwase bra ye be pie mo ha nti opanyini eye akono asante na yene no free yenkomo ase ene kawadwene ma hodo ayedi ho nkomo no eye mienu baako ene eye Delta 8 ya no asante mantom wo kire se court dem na wo ma che data force fo ebie na yedi o masem na ebinim nte ase enti o mbo wura ho wi ase na nei nipa chief prosecutor state prosecutor ye o asante mantom se apostle for no media dance o nsem kan nya de enti eja o nkogu nanim ase wonya nko amafo a kire o madwe so hwei adanse ebebrebe wo TV so enti mu ehunu bi afei enei free SHS o mampanin de atodwa September ye kwa akwayo no ebinim a kire o madwe afa ho sa ade no enye clear papa eni na ho yi wo mu hu so ade se nipa bia betimi akobi ewiase ne yese fom afo ewiase se chese wo paase enti sisi ahefa ne yegina yi odikuro beka eye manwase asem ewia ne ne politics for ne di nkom odikuro akwaba ya ena eja boko de boko eni ye ntwetwe nkomo sima na ye hunu de yekoso e wo manwase o how pa ben na wo manwase a mo hwe kwan sa aban betimi aboa manwase de yan hawo titiriw ye mrante ne meba woni adwuma bia ye eno ne adwuma adititu a yehu na fe mengwase ha ye clinic na ekodu ba bia ye boso nanso sikasa ye ni hwe kwanse anka council bema yen kama ya bebua ni atiaso nanso esa ne change of government nti I stand still nti ye hia pa ne se district secretary ni transia
Oma yen Samuan. Mama Mincha, so dear woman said, Ne, or man penny, Mamma Rebecca Kufado. Yade, a yen same before confanoche, ma or muka was wono, war boy, and yet to me as dying. And to neo dicro, man was say, I sabia, and a more pen and my barco drew baby near Bossodia. Young country first lady say, when you're someone or Fabi Mramwana. Pepe. Need you want to say, young Hano toilet back pet. Nipa be say 7 million 70,000 na ekoso na ya trouble bebre de mayen wokuruma enti kamia say nipa ni nyina toilet back na wokuruma na fe yini streets a ewo kuyen street ni nyina aye ade a impassable nti say yinyamwa na ne di akiri kura ye yen niema biti say ya no odikura se odikura ye nipa no do so nti ya ma odikura ka bia na say yetu anamo na yetumi ene amanfo so di politics won komo odikura ka ne ma ha wo mo ayasabia ho hia kwan ho hia nti ya ma o mo bia betumi abo agya fra sen pacho me di Ransford nana ya ofori yo Ransford ye de yetumi ka politics yetumi so ko ensem ekoso manwase ha say yi Afrikiko River Front ne we hotel kama pa ya ne ye ba ya dwedwe ho kama ye ni komo fa ensem ekoso o man mu. Actually, Adom TV for Yedamasi, Sir Motutu Anamo na Munia Twitching Yen Impatem ha and Combo. Na Yamishram Bebre. Na me kwa me pekwan say de be me kwandem mehia wo ya eminuabia. Na nia edikan ameka actually me ankasa na me wo Atimpoku. Na Atimpoku ye bia eye na ye yen district capital. Nyama bi ehia yen ti say clinic ewo ho no enye papa mayen afei insana wodeboa na yenya bi ewo ho neto sue bi nso no yeni public library bia wo ho ya Watimpoku sa nti ama mofra no na mo bachire abofra beda kura be no nga bien aimachi ansa no kwakoda ama how yen suku sem ene ade neto sue bi sanso ye yen bebi a yegya yan nan no ye we bien wo kronim na bien a ye wo kronim nyina nso no ehu asem eka no din emayen eno nin semi ba senia yen education so esoa eso jaman no kwasem se yen huma adisua enkoyie mayen mehwemayen nipa do so nti obi aka ne kakra tot ne yakwere meja fra osan Frame Cassius Clay. yo also Ghana nkomo ne yedi free SHS ho nsem anampo ene data 8 ubetimi akere wadwere afa other issues so ho Yo, free HS no de me sure say senior na aka no obetimi aye ye bona baso say onye oya ebeboa Ghana man na data 8 nsem no na ya ye mi say ho ba bia asem ni si no court nipa bebre court ikotie nsem na saa pinchin esi ho no police phone say wo si washa case no woni nyina so nipa wo kire won bibia ankire say we guilty just a court akire say we guilty na nipa e call ho no say nipa dumiensa na wo kire won say won namfo say won nuanom say won abusuafo obi nim na police we akire won what you say nsem no otimi hu say bi wale kokota ba ye wo krom ha ya e na data for mpanyimfo ne bi beka sa ne wo mo ane ko enti ne case sa ni ho nana ya say ebia obi bowa say na report ma police asemesi abom obi anti me nkonko kire say we ayem say enti we den na okọ kire obi ana say o prosecute no nana ya me pa na so ogbokwadu no wo mo okwadu asem bia ni ho nana ya me pa chaw nsem bi koso ewo akwaman mu ha eye ahensem mesre akwaman nananom wom mfa no kware into no kware wo asebi adidi enu so no tena se twen edu so a waba wo a won so nim se enye wode na chinchina wo pese wo press se eye wode no pomba tin se mi na wo kan se wo pese wo press se eye wode no mesre mu wonya isa niema no na emfa somdwe emra kwaman ye beda ase papa kwawu nsensem no wa kire na dwe jai frozen your friend Bernard Badu kwaku ne ha me mostly se tama wo be ye dam no
na yɛn papa no yɛ te dam n'akyi wɔfrɛ hɔ apaaso ɛna wɔ promise yɛn sɛ wɔbɛsɛ yɛn nnomba bebree nti wɔbɛtua yɛn ka wɔbɛsusui yogofoɔ ne land variationfoɔ ne ahemfo bɛsiesie ebia wɔmatua binom ka ebi nso wɔ hɔ a ɔhene no ɔbɛdi so sɛkɛn no agye sika no bi adi nti yɛde ne kɔ court for 6 years ma yɛdi asɛm no awie akɔ land variation sɛ wɔtua wɔ se white paper white paper no nti bi da America ne yɛwɔ white paper na Ghana ha deɛ ni white paper nti yɛsrɛ nana sɛ yɛ support no ɔma obiara a wɔsɛ na asase a wɔdi bim wɔ land variation wɔntua ka ɛna afi corruption ɛno na ha ma adwen paa because ɔman deɛ corruption wɔ ma ɔman no yɛyɛ obiara wadi Ghana sika ɔpani bi a wa committee sin against Ghana wɔn rest no ɛno ano no a ɛgya yɛfrɛ sɛ mede Prince Odro yo kyerɛ wadwen me and then me nyambi me pese me kan bi be me de se me hia wo ha me nka like me problem ni aye college and no mo mutna radio so kasa sometimes kasa bi wo a ne wo ho uti a enye even obi host program o hwe na obi kasem na ya on social off me money kwan na on kasa nti ɛyɛ paa wɔyɛ abrante babunu nanso adeɛ bi ha no yɛ betimi aha adwene wakyerɛ na adwene yɛ amo amofrɛ no mo hwɛ mo kasa mu yie na mo kasa anyɛ yɛ kora yɛ bi wo kyerɛ wadwene na obi yɛ wɔ Facebook me ama create me Facebook na wɔyɛ me ɛne sɛ maame na te sɛ ni me patro wo yɛ odwuma ni wɔ Afrikiko River Front wɔ ho me patro da no mpa moto maame na nya asɛm ketewa o da me dae Afrikiko de enye izo wo kyerɛ wadwene wɔ nkɔmɔ ayɛ di yo maame meda wase na mada Adom TV ase yo enkomo aye de me de free education na me ka bi because free education de Ghana for mpanyin for yesere wo mala yesere wo mu yie omomo de ama free education mra so wo nya school na obesan me nya school anka na me kɔ papa because she say free education e ba beboa ye maame nom e say enuanum bi wo hɔ a omuma 4 5 6 wo mu nya adwuma mu tifie nti yesere mpanyin fo no omunya wen twan hwɛ hɔ a wo nya bi de bi o nana enti omomodia no munya twema mentwe no any politics ne manso bebrebe na free education enti me mra so me da ase papa school ko ho hia eja ye frost ye frame Kwame Edu Asare me ye ochecheni me ana me bie me school e wa Akrade mo school ne de sen fa bicycle ho fa so te free ye frame no Immaculate International School ni a me kire awofo e wa Akrade me kire awofo a wo ma eko school nyina se won fa wo mambra ye be hwe won pa ni a me pese me kasa fa ho e wo e fa sojaman e ho sojaman poverty rate e wo soro pa na ni nyina nkosi ni se eye factory ba ko a ye depend on even a petty trader obi oton gari ene asichiri enya mfaso fim egu enye adwuma enkrofo ekɔ adwuma enso akatua enye nti mesre aban no na ordinary abeto esojaman 8 years so se ne be ya ebetumi etumpo nti one district one factory ne hwe ma ne nya adwuma me ba one factory no ha de nka ya ba se ye hia bi na ye hia ne se ATL ebekoso se ekoso a obia be me da se ye fra say Pacho from me Obin Prince yo kire wadwe Pacho me de ne metimi aka fa ane free SHS a ye man panyin na nado e de tu dwa no cho ne me metimi aka ne se senka Ghana fo ebenya botere na enya tema na e de ahwe na anima anka me gidi se ne o kan obetimi aye me da se na se wo de ugini di September ye hwe kwan se free SHS no ebetimi abaso na modalities no hwan mu ne benya bi akọ ehọ ne issue no ehọ ne asem no mama o lipstick di anya asem ketu o say ho metimi de akọ ye fra say pacha fa me Rita Bongo na ya me de pa say mabo ha free education ni de wo say obia entumi nko because these days politics na endorse wo ye education ni mu ama education site na aye basa ohun ni okọ ohun ni oba nti wo say nana aba no ontumi nya bibima obia nko school ni because wo hwe yen youth na fana ni nam owie GSS e wose onkope ejuma enye because o ma mi ni bia obeko school no nti wose na hwe na free education obi anya bi nko wo mo nya modalities for mo anfo nko ameboa obi akobi ebeboa me kai wo say University of Education Adom distance education obeko bi and afi Springboard College 2C TV and 2C Mobile TV and afi V Mixture any Afrikiko River Front Womada Roma ene yenya baabi ada ade ache ene Timboko esojaman efo ene afi manwo asempanyimfo twetwe nkomo eja efra osen baje ofram bis makasanti manwo ase ha na meti na me how kakra ne national health insurance
Well, young politicians no as I say yes na ye di no kware. Campaign time no yet say o say Mahama e person de cash and carry. Sesi ameka say wo kɔ sɛ wo kɔre ni wo kada wɔnyɛ adwuma office no wo mue. Enti me card awu. Enso me patient a me kɔ check up. Sesi me ntimi nya card ne mfa nkɔ check up. Me kɔ a sesi me kɔ tua na je say cash and carry na wo kan say Mahama de ban wo nga implement. Yesra bebre free education. Eye pa se me gina hai na me ba ko school free a me ho be ha me na condition na wo de ba se bia wo de aggregate bi and ebe qualify no ebe manipa no fa kese akafie so ehun enti si yes total free Mahama ka say progressively o say total enti wo ma obi obekọ say ye first year fu na fine won a edikan no ntimi a ye ni ho asem but first year no en cover obi a na Ghana fu nyina ye ho ntoyen na nia ye beka no yen ye eno na ebe kire say yiwu me da se baba pa so obi di nani ato so no wa hye ne bo se me ba me ye se ne be wiase na be kire mu ne kasa tentene hye da mo papa na kire na dwe ye fra o se Nana mpashe from Prince Japan. Do na from Abanga. Beti akosomo. Nana free education no. Nana do nyame nhira no. Na nhira Adom FM multimedia company. Mo ya de pa anka ye mu bisa anka nya kwan akra no mo nkasa. But ye da mase. Free education eye. Ekwan bia so nana do be ma na baso. Health insurance asema enuanu media tudwa no. Health insurance no. E bi ne mu ba ya mo ka kire say one time premier and then another shemukina so okọ honum se sie akrade na se enya djuma ochina okọ a obenyaye mesra ka kakra afa VR meti akosomo ti me kasa fa VR asembo hwa demonstration kase party VR ya light nsem nana oti akosomo obi tukuma so se like akosomo for into libe so bana behwe fia metim single room na metua 40 Ghana which is 4 million a month nana yes, 400 Ghana. Yeah, Minister of Energy. So, Omra is Jama Kosumo. Near an international. No, Miss and company VRS. Then a cosso. You see, Ginebel, ECG, and Ejebel, your first saying. But your friend of Bisson Alexander, no donor from Shigbe, because I make us for corruption on Kakra. So, Mambe, you and you, it's not corruption. So, Sikaba or my nominate and put to Juma and his son and man a beboa. So what I say because of one factor and another side debate. Siska or may no more the idea has a bit my baby. As is kind of banana pado cacrebi after scandal on bottom of the put one mammy, one papa, and one bus of one map pen and enjoy. I asked him, Medi baby Beno, Zabio and Enem, a diaphrose. But your friend is Simon Agbetaoko. Me pacho 8 years na me juma, me 8 years staff. Na nukwarini nanado beshe yambo bibiri se yeto abama no na so winia obema ATL asesa no kware niam nkoye kura sa wone viare weka etifie na sa wo hwe sania niam akoso na sa wo ye ATL ni a bebre nim yira na eja wo ye besra ban ni sa ontwa nani behwe ATL na ATL han na kita esujaman kese pa tie besre na wo moye na yentumi koye anim sa nye sabe juma kakra na ongebu ha na Kenya Afrikiko atuma be ye hotel wa ha ana wetumi afa workers kakra nti ye besa ban so ombo hotels no nso na tourism hu hia me da say oba so jamai bamanwa say ya Afrikiko river front e wa ha ya na sa kwan na so na senchi eso ho hotel continental chese bebre na wa ha say tourism de ye ma ye ni ko ho a betimi aboa na de sika ba manfo botom aha ene ye de ka wadwedwumade ebesie mada 2CTV adaroma ase mada V mixture ene mada education winiba distance education for ene winiba education for ase springboard college so pese yeba ne no bedi nkoba 0241233096 0241233096 mende adwumai for ye wo Afrikiko river front ase so ma hwe ye o mada roma ja bebia da ye ntua ka multimedia ye ntua ye nya free ntie da o ma se ene osompa next time ebia na ye wo mpesua so ye fa ntran kran kwa na bia wo bia ye de ka wadwene dwumadie e de beto wo se de bia bekyere wadwene ma ban hunu ana mo ye so otu na atumi aboa ma mamuo no se de ekobia no atumi akoye magana ye nyina ye de ye mfa ho ne aban ye oteso ese eboa magana tumi kwa ne nim ye ya makramo